say you did not buy for money kwan so abedru ha wano a say wujan ha say as what de unua no kan abro so what de so wo boni trim say ye nokra ye ni hobi na so wonfa ntu no hofo abro won so say why about time ama abusua ni nyina say de be ya obeka abusua fo no nyina sa abomu ama mu nyina enti de ehye no mu no aka no bia na abusua no bi ho so asa na te me twa so na mom dia ade tumi na ma no ne didibre no ma no a ono a so otesa won sesa na mom ko hwese de be ya beka abusua ni nyina abomu na mahwe ama bibia ye kama wo enkoya hantan wo ho enkoya dwe wo ho enro de na wo kan wo ma na nye ho na mom di bread ma ono koya akwa ma nipa ni nyina